So last Saturday, ana Rev Obofour etimi epe krabre edema ne maame. Eye ne ye kese ye pa. So a lot of the celebrities, asofo kese, movie actors, musicians, omu nyina no ebe support Rev Obofour abra na open maame krabre. The likes of Ujaba, etitiri bebre and eba be support Rev Obofour. I Ghana yekote hono no yeni ekohu enoma miense bia after a year no Ghanaians eka ho ensem ye pa. One was Dada Santo, the hairstyle or the copy a na say. The second one was fashion designer bi ataria or the copy mu ewo na say. And the final one Ghana fu be na eka ho nsem eagle prophet tattoo na wa ya to no ho abra copy mu ewo Rev Obofour maame na say no. And then first time, make sure you subscribe, like, and also turn on the notification button. Uye nso amame hu adwenkyere comment section honum. Eye ne sha ase no, woni mi se Rev Obofour esi dan chenchirinche eho and ode dan ne maame wom. Ene o kire se eye no abrempon yi, eye asikafo yi. Enti ba bia ede dan ne maame no na edimu yi pa. Enti no celebrities bebre na no ebopini ho ekokohwe maame ba bia ade dan no. Eho ana Dada Santo enso ebe PM obi anim se friend of boys na hairstyle papa yi ediko PM wo hono no ene na Ghana fo nyina ka se papa yi ekeka ko be 80 years mpo onya ansa enso oye no ho se as a young boy and se we papa pa no na hwe the hairstyle wode akoko PM ba bi se ya esefata ne nkrofo bebre na ka se it's just fashion bibia no was after funeral no already obesane ni ti no nanso ne nkrofo bebre no ka se enye se papa panimu a wadru mfie sei no wo ye ohun sei wo hwe de we say ni tiri ho na ase ono watoto nani awe bibia mfa no ho enti ekoba ase odi sa hairstyle we ekopiem ewo ye na se no ma Ghanaians bebre na sha se mo kasa efa ni tiri no ho ante eni hu se obi enso eden ekra ne dofo bi nsa ede na eba na ataban bi eden ebum ewo na chi na hono na manfo busa se we de Nyankopon ana asoma Obofour se omra no magina namu ewo Rev Obofour maami ase ana because how say obey ye Ghana So I'm a divisional commander. The front number was 4. Yara Honorable Dr. Osayo Aducho. Yara Dr. Osayo Aducho. Jackie is even for dance as well. Was not any Ghana. Me say Ghana ohun. Se we asinya be say kwa Nyankopon do nya Ghana because Ghana no ohun. Ade ohun here data hwe dressing we. Ene atabanya say ebum ewo na chi. Amanfo so mo fe ne fashion nenso
na say watoto n'ani awe ana wayɛ saa dressing wi ana yɛde ɔde akɔpiem ɛwɔ Rev Obofour maame ayi ase. And final one Emma Ghana for bebre na no ekasai over the weekend was Prophet Randolph a ye nyina nim se fe no Egil prophet no. Na onim se abrempon se no untimi nkɔ enkɔ hye ntare ya na efe se okɔ ye bi se ya obe frantoma na akyerɛ se yes onso oyɛ abrempon. So Prophet Randolph enso de frantoma ne ho ana se na wayɛ tattoo bi ato ne body no ho. Na saa tattoo na wayɛ ato ne body ho no ebeto abonte no and Ghanaian started talking. Ghanaians started talking heavily say hey so osofo ana wayɛ tattoo say edi ato ho na won sɔre mampo ebe den anka osofo de ga you preach against this kind of tattoos no esan say oyɛ no ho Egil prophet nti no wayɛ Egil edi ato ne boso wayɛ Egil edi ato ne boso ɛna wanensa ho de gye wasɛ no ne nsa ho wasɛ ho na sɛ da mpanimfo baabi a wɔka sɛ ntoma ɛkatadeɛ so no ɛyɛ no korɛ Egil prophet tattoo ɛda no ho no ana ma Ghanaians ni kasa sɛ ɔsɔfo a wogyina nkrɔfo anim eprichi editia saa no ma wei ana wo sɔfo wei wo mom ɔhakɔ saa no ma wei ato ho na onsɔre ma mpo de ɛden ɛna mo bɛyɛ ɛna sɛ wonsɔre ma ɛhyɛ ase so mo piese ɔmo hwene wonsɔre ma hyɛ ase so mo yɛ saa tattoo bi ato wonsɔre ma hyɛ ase so mo hyɛ saa bɔ dread akɛse a wo osofo no untimi nka because wo osofo no mpo no tattoo eda ho no mpo no enya asem ketwa. So this tattoo got Ghanaians talking. Say hey osofo eden na wo yi eden na wo de kire Ghana fo amanfo kwa ahya ase ka ase the way o see normal mpo de okwa odifo trofo because adinti na wo osofo am Nyankopon abo say ne hyeso ache say wo body no ne temple no akwa saa de we eda to ho ebia na nkwa just a normal person crowd yanko obi anka nemu o saa ye osofo a ogina edomanim ti eden ne beba mo ye saa tattoo we eda to so na Ghanaians bebe na no ekasa pa bedofo mame hu adwenkyerɛ mfamfa Oboy Siki hairstyle oyɛ de kɔ Rev Obofour maame ayi na se na nsama mi nsa hu adwenkyerɛ wɔ saa dressing akwawe de kokɔ piem wɔ ase so yɛ black angel so yɛ white angel we don't know na last hour so mame hu adwenkyerɛ wɔ Egil prophet Prophet Randolph ne tattoo a wɔyɛ yɛ okɔ bie so wɔ Rev Obofour maame yes mame hu adwenkyerɛ mfamfa ho se na meme ka no so Prophet Jebi asoreba na be saa nsem we na obufu a eda woyam say da meka na asem no etofo mo kra na ye beka enti so obufu a eda woyam mapon